Bible say we ye brani bedu obehwe ne honhom agu mrantie ne mmabawa sesa we hwe bi agu eye Jacob suma o de bo aduma ne kama san evangelist abrono ma wono so honhom ne bi abegu no so o de bo aduma na ono ne de no unsa ya na e wo de obi a de fa abrono ma de akoy say o atake asofo wo ye sofo na wo ye yi a obo wachi kan nsem a wo ye de obi nimde ne chese asofo akeka ho nyina nsem baaye pa kire second chance mpo se wo bi oton aduane bi ode second chance sticker atare na aduane wo sere obi asese aduane no wo momento bi because o mo de sebe niema frafra aduane nansa ye kwa akoto aguye mu na chese abronoma ye ntimi nso wo bo adwuma so wo se obi adwuma so ye den yo ye ntimi na ono so adwuma a wonam so cheche se eye obi nim kra mire bi na wo dware ma ne members fo fa bucket sesa ne wonsuo no de ye nsenkyene ne ade ne nyina no efiri nyame no no na ofiri nyame we na papa adum che bia ne member ba ko woda ne napono so wodo no pa sani akwala nde eye papa adum che bia to na no aye no so obedo so pono na oye bia so na papa adum che bia akwache na to ne yi no na waba na chese wo mo pa chese asofo bi ne hye na se a wodi sebe sa enkwase asem no abawe bi o wo second chance wo ye member say sani abamu ane yi wo mo so be ye satellite padi edi na chi ye de ato no so be bia mo fa bia na chese abrono ma bo fi eye central he ya mfante he ya abe sister so no so fi mfante ya na chese wo mo nyina fi global ko enti obe monitor enti afa hye bi e ba ye abrono ma ko bi na sister no so e fi nani e bia abrono ma na chese abrono ma kenken ya o ye nyina eye kwa wonye prophet papa dese wo ye hu kwa ngosara ba ko se ni mu na sebe wo ko e ya afahye no mayu na sebe wo ko bo no ho adagya kire mo a wo mo twetwe ne be ma po mo two so wo mo ne nda ne sanse ye set up nti wo mo nim ne wo ye nti na wo pemfoni keke na wo dia be dinani agya se ne wo ye papa dum che bia no se ne obegya sebe nkwase asem no ye enti wo den so wanya san kwase ade na watu na ni esi asofo no ho a wo kita video ba abrono me video eda sister ya bam sesi an wo kan say ma ya kohwe uni abemra sesi a dien wo si adum chiedua wo kwoti sika wo si dien wo last 2 weeks before last 2 weeks you know get na wo aguna oye herbal shop wo so toilet no opposite ho no wan kwatwetwe wo be ma wa kwa miemia no fumi wo video no wo ho ma ne twetwe oba ma sa wo pene ne nada na gen ne si wo afi ne mahu foforo ene no koda nti gen na atwe ama ene ye monitor wo free hwa ene be 2 weeks no konkran wo ba ya na ne gen koda ye recording ama ye video ene voice recording woni ne da nyina kuta mensem owo so aguna ukuro maguna owo so woni se me fra aguna ho me monitor satellite ama set ama wo no so why you want say wo do touch them anyone no ebe si wo bi so asai nipa na brabo na wo hwere gina no kon so ahwewie mu a papa enya dwuma da e kire so wo ye trofo sofo ko miamia ma dididi ma me si gen na me kire wo yie me money din wo ye rough ye di ni din beba ye di date beba ye di video ni bibia beba bonten gen na wo so aguna owo so toilet dan ho information center area ho a wo ye drugstore wo ton herba a wo ne koda na se wudi no wakọ akodi no reverend abrono ma wasem na meka wo se nipa we na kosie wo gina wachi wo se nipa na asofo bi hye wachi se solitia wo bi hai wo suro nyame se sadi wo so wonya ya bebo dua se mo de mo gidua bodi mo de mo gya bayisem di mo de mo gi wo koto di ti bra bebo dua fa san ho brabe bodua minim so be ka se nyame nipa modua so dua bo bible mu dua bo bible mu ade na muti sa adifo trofo amu sori tie nyame ma mo de wogie ba ese de be ya mo be bre nipa na se ebisi yesu penso o mu sori tie ne so mo se yemfa ya no ene ye tachere mansi yesu so nti sa wo be gidin nti sa wo be kọ nanim nti sa wo be kọ so sa ko bisi ekum yesu ebi na wo ya sa na tie enye won eti ye ma wo kwan ne Emma will quite until say a weird man. Until say the great revolution no I take it over. Abronoma, Reverend Abronoma. Who says Sika?
Usa stress sika. Mami sika kwa buwa nyame adwuma. Mami sika kronfo. Ofia adehye kronkron. Tufo antie ohoyi ene wa womati kopo. Empanyi sese tufo no wanti akwa ante ade. Bebese me di ani bre afutu semba ku bi eto fema wo a wote menka. Se wo kọ baabi wonam kurom mo moto abote su nuane no na wonam baabi koto se obi de Stephen Adomche dua anase Philadelphia omo stickers ene omo posters no atetare enuane bi ho akoye se enkwan aduane abomu aduane emo aduane ne aduane edi koyimu adidie bia na wo de saa no ma atetare ho a please wo to se aduane na be extra careful enye obi dwa enye obi adwuma na me ba be se no nemum de wo mu ni akwankyere na wo kaseti a me kaseti a me no mi no ye kọ Pentecost ho konkron wo yemu a yen ye kọ asori a ho konkron ti mu ntie hu se saa akwankyere no enye papa egdum ni pasunsumu no omo mo kọ saa asori na omo de saa stickers no atetare omo dwadie ho sif obo so de atetare ho no odi dwa no omo de akwankyere ne from aduane no eye de mayen eti onso mu jira masori fie no mo kasa omo se ye kasetia second chance nanso yedi omo akwankyere no ye kasetia Yesu boja nso yedi bi woni bi entia omo abukọ sanso no mo no nu anuane eto no abonte abenso bi so ice cake na saa de ne tare ho obi ton meat pie obi ton fruit ni ade ne tare ho no omo de saa akwankyere fra emu nuane omo mo ye nkwan nuane ne ebomu nuane ne kra de asai omo de akwankyere ne fra obi nimbaaye motese na no bi ne nsoroma ne kogbu nadwa ye pipe ana odware wie na nadware ye nsuo ne ba omo so no mo nom ne bi de ya kwanche because omo dwen so obi nim ye nyame no saa na papa yi a wabayi ono so omo tai na chi saa oma gine de so ye nyame oye ne 31st last year ebra na wonante aba ne property ne so no emfuturo ni mo nam onan otu ne nan ba ku bia na ne nsorema no asa ne nase emfuturo no because omo dwen se papa ne oye nyame ano no eti so omo gya kwanche bi free ne nkyɛn a aya no mo dwen se akwanche ne ye nyankopon akwanche etu so oton aduane a ode frɛ ne duane ne ye mayen ono dwen se ode frɛ ne duane no ama ya me yedi se de be ya bire to ne duane ne dwadie betum pon bet me no wa Awurade honhom tie mu yenim se saa no ma no enye nyame han a eyesum eti ye kodidi saa nuane na ebre honhom konkron ase na safo nim oso ono no beje na kwankyere fasting hu hia omo se wo fasting benya wo sa no ogu fasting hu fi kire omo eti na safo no mo se baye ni obusum bie ni enti ye fasting nye hwe eti honom honkokrun kanya bie ni ho eti okogegera kwankyere na wo a wo kaseti a wo nkonkogibie wo ye innocent person a wo bo mpaye okukoma oge Yesu edie na wo kaseti a wo mpese sa kwankyere bi beben wo no omo de ye nuane ma ye yo ye di nuane no ye nom ho nkwan omo de frafra no ma ye di eti se wo koduru ba bia se de papa na stickers the posters atetare aduane sifu bi ho ne de atetare na okoto se tare ho a menko nkoto se aduane ni bi ni be extra careful enkra ha ba bia metie mi area woman bia oton kenke oton dokono mekwa kwatwa ho picture na video we me de beto so se ba ya obi hu yasin Muni amenka kra. Because can be business I have made mistake. I can't try and besum akra.